Afei Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo atia ne nan akyi afiri ɔman yi mu a ɔrekɔ Portugal amansan nkabom kɔ United Nations nhyiamu bi wɔ hɔ nom. Deputy Attorney General Yerah Alfred Tuah-Yeboah nso akasa. Wɔse Community Service Bill ɛberɛ aso sɛ ɔman Ghana yɛgye tom. Na Polsi adwuma no nso so kyerɛ sɛ Arise Ghanafoɔ demonstration a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔreyɛ no nnɛ no, nteaseɛ bi nyɛ adwuma. Ɛno nti sɛ yɛne mo rekasa wɔde nsɛm akɔ akɔdan kɔɔto a wɔhwɛ no mu sɛ kɔɔto bɛma wɔn tumi na saa demonstration no wɔasi ano kwan nnɛ. Ɛyɛ Wura Kyerema Wontumi nso na ɛka sɛ wɔse Owura Justin Kodua Frimpong papa no ne ho nya nso na kwankorɔ saa sɛ National Secretary diberɛ no wɔtumi apiri bie. Abusua, wei ne afoforɔ pii nea akeka asi ɛne ɛne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ biara no anɔpa yi yɛba ne yɛde aba abɛsom mo. Yɛne yɛyɛ som anɔpa yi na na yɛabɔ amale bi abɔ ga me ne me nua baa. Akosua Agyewa-Kɔdeɛ Boateng. Abusua, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Wɔkyema Piesie Bɛma Boada n'atenaeɛ na Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo se yɛne mo rekasa yi, watia ne nan akyi afiri ɔman yi mu a ɔrekɔ Portugal ahenkuro ɛyɛ Lisbon mu na Amansan Nkabomkuo United Nations mpanimfoɔ wɔn Ocean Conference a ɛkɔ so afe biara no, Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo rekɔ no de n'animuonyam akɔ akɔta akyire na ɔman Ghana so so yɛanam a yɛretutuo no wɔde ho nsɛm akɔ akɔto mpanimfoɔ anim na ɛno na ɛnam so ama ne boafoɔ soronko a Wɔn na ɛhwɛ nkitahodi ho nsɛnsɛm soɔ wɔ mampanin atenaeɛ. Eugene Ahe de krataa baa abɔnten ɛkyerɛ sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nnora na ɔtia ne nan akyi kɔɔ Portugal ahenkuro Lisbon mu. Na kɔ a wɔrekɔ so so no, wɔde presidential jet na ɛkɔeɛ. Yɛ ankɔyɛ sɛ ebia ɔkɔ kɔbɔɔ trɔtrɔ wɔ amanfoɔ adupire mu anaasɛ ebia ɔkɔfaa adupire dropping. Daabi, wanyɛ bi saa na mmom Ghana presidential jet no na mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo tena mu a wɔde kɔ ɛyɛ Portugal abɔnten so. Na wɔrekyerɛ sɛ bɛyɛ mmerɛ kakra nie, mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie ma adehyeɛ ɔmɔ North Tong abatoɔ mpasua so no Abosamolo Kudjeto Ablakwa sɛdeɛ owura yi asi ase n'ano de asi mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'akwantuo ho nti no na ɛnam so ma wɔyɛɛ no sɛ wɔde nkyerɛmu nyinaa reba abɛto badwa srɛdɛ ama amanfoɔ ahunu mampanin berɛ bɛn na ɔfiri ɔman yi mu, ɔbɛduru Portugal bere bɛn, ne adupire a wɔde rekɔ nyinaa no, wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔde ho nkratasɛm reba abɔnten ama Ghanafoɔ yɛahunu mampanin n'akwantuo mu nhyehyɛeɛ. Ɛno akyi wɔde taatoɔ sɛ berɛ bi asɛm a Owura Okudzeto Ablakwa de bɛto dwa sɛ mampanin wɔrekɔ Belgium atoa soɔ akɔ Rwanda no, wɔkɔfa adupire drɔpin, wɔkyerɛ sɛ wɔn nsa aka asi so dua bio sɛ saa nsɛm no a Okudzeto Ablakwa kaeɛ no, nokorɛ biara nnim. Deputy Attorney General Owura Alfred Tua Yeboah nso de ato dwa kyerɛ sɛ nnɛ yi wɔfoa so yie papaapa sɛ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ Community Service Bill yɛnye ntom na mmra mmɛyɛ mmara wɔ ɔman Ghana mu. Wɔse wohwɛ mu paa no a wɔma yi ɛneɛ obi tumi kɔdi bɔnefosɛm na ɛnhyɛ da nyɛ n'ani a yɛbɛka no sɛ adeɛ no a wɔyɛɛ no ankasa ankasa no wɔanhyɛ da na wɔyɛɛ nanso bɛkɔ akɔwie kyere wɔma yi yɛn mmara ahodoɔ yi a yɛwɔ ne yɛn nkyekyereɛ nti ne yɛatabiri nnipa korɔ de no akɔ akɔgyina kɔɔto bɛwɔ akɔwie akyire na yɛde ntansa abɔ no. Ɛno na ɔkyerɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no, sɛ anka yɛtumi ayɛ Community Service Bill de aba a, anka ɛno bɛtumi aboa ma yɛn ankasa yɛn nkuro nkuro ahodoɔ ne yɛn mantam mantam no, yɛatumi adi afie asɛm ama no ayɛ yie na atumi aboa ma kɔɔto koraa wɔn ho atumi aheha wɔn. But currently, people are sometimes sentenced to serve in hard labor, IHL. That's a different one. While you are in custody, the court also asserted that because the law has given that kind of punishment, go and work for the state. But this one is looking at a situation where for the period that you you are supposed to have been in custody, you are, you are now being asked to go the other way around to work in the community. At times, when we are arrested, we are taken to court. The court should give the option of paying a fine. The court should even take us maybe to go to prison. But there, there must be a community order, service order, where you go to Makola, the gutters there, you wear your uniform in broad daylight, you help in desilting the gutters. An attempt is also water down the effect of people who may want to just act with impunity, but they have the money to pay. Then if you come to our developmental agenda, Ghana is a I put it, it's a developing state. We need there are a whole lot of things that we need to do as a state. We pay for people to do a whole lot of things for us. We can also use the energies of people who have decided to commit crimes to address some of these critical issues. You can even work in the community. At the end of your, of your service, you maybe acquire some skills. And depending on the way you even work in the community, someone can be engaged you to meaningful employment. So I don't know, they you are being punished, but you're also being reformed. And the thinking now is also that it's not every offense that you may be given that option to serve the community. The proposal is to look at offenses that will not attract more than 3 years imprisonment or a fine or both. Nea yɛtee ne nka yi yɛ Deputy Attorney General Yewura Alfred Tua Yeboah. Yɛde mo rekɔ Polisi adwumakuo no atenaeɛ na yɛn nyinaa nim sɛ ɛnnɛ na Arise Ghana mmeranteɛ ne mmabaawa no ne nkɔmmɔ ayɛ ne sɛ wɔte asi mmɔntene soɔ na wɔn ayɛ wɔn demonstration no nyinaa yɛ ahokyere a Ghana man adehye yɛn nam mu seesei no na wɔn se ɛberɛ aso sɛ yɛfe yɛn se 32 na yɛkasa yɛn tiri ho anyɛ saa a Ahwɛ a na abɛn wɔkɔ akɔyi ayi bɔne. Na demonstration a Rise Ghanafoɔ pɛ sɛ wɔnom yɛ no na ɛho nkyinoahyew ne ho manso bi aba ma polisi adwuma no atabiri demonstration no nyinaa de akɔ akɔdan kɔɔto sɛ kɔɔto mpanimfoɔ ntena nsɛm no so na ɛne apututuyu apututuyu nkɔ so nteaseɛ yɛ adwuma a ansa na ɔma kwan ma Rise Ghanafoɔ no akɔ akɔyɛ wɔn demonstration no ɛne sɛ polisi adwuma no ɛkyerɛ sɛ Arise Ghanafoɔ de ba bɛto wɔn anim sɛ wɔn demonstration wɔn pɛ sɛ wɔn hyɛ aseɛ bɛɛ awia nnɔnmiɛnsa na wɔn de kɔ wie bɛɛ nnɔndu anadwo o, anadwo dasuom ten o'clock ɛna wɔn pɛ sɛ demonstration no wɔn de kɔ kɔ wie. Na wɔn de ɛɛtoa mu ara bɛɛ nansa ɛna polisi adwuma no kyerɛ sɛ sɛ bɛyɛ na wɔn a wɔbɛkɔ demonstration no bie ɛne wɔn a wɔn nkɔ bie no wɔn bɛtumi abɔ wɔn ho ban yie nti no ɛbɛyɛ a demonstration no nka wɔn nyi mfiri nnɔnmiɛnsa no ɛmmra anɔpa na ɛne yɛwie be bɛɛ nnɔnmiɛnsa no deɛ na nka wɔn mu ahwete obiara kɔ ne fie na nea wɔatumi abɔ wɔn ho ban sen sɛ ɛbɛkɔ anadwo na nnipa bɔnfoɔ bi ba bɛfra mu a wɔn bɛyɛ ndɛn na wɔatumi ayi wɔn afiri mu na wɔn abɔ wɔn a wɔn ɛyɛ demonstration no ho ban ɛna ɛnam soɔ ɛma se yɛne mo kasa yi polisi adwuma no wɔn atabiri asɛm no de akɔ akɔdan kɔɔto anɔpa yi yɛhwɛ no mu sɛ kɔɔto bɛtena asɛm no so na nea Arise Ghanafoɔ no lawyers yakɔ na polisi adwuma no nso so alɔyafoɔ akɔ na wɔn akɔ akɔkeka nneɛma si ani polisi adwuma no de ato dwa sɛ Sɛ saa adeɛ wei a aba abɛtɔ hɔnom no a nteaseɛ nyɛ adwuma wɔ ho no, sɛ ɛfiri hɔnom a, wɔhyɛ Arise Ghanafoɔ no ne Ghana man adehyeɛ nyinaa bɔ sɛ demonstration no wɔayɛ krado sɛ wɔbɛbɔ wɔn ho ban ɛfiri anɔpa kɔsi berɛ biara a wɔde bɛkɔ awieeɛ. Abusuafoɔ yɛhyɛ mo bɔ sɛ saa case wei yɛde kɔtwa wi sɛ yɛhono atia Asante mu yɛde redi akyire. Deɛ ɛbɛkɔ so biara court anɔpa yi yɛde ho amaneɛ bɛbrɛ mo. Yɛkɔ NPP amanyɔkuo no mu na meka sɛ amanyɔkuo no gu so ada ɛboaboa wɔn ho sɛ wɔn bɛtumi ato aba wɔ ɔman Ghana mu na neɛ wɔnom ayi mpanyinfoɔ ahodoɔ bɛtumi adi amanyɔkuo no anim. Ɛnam so a meka sɛ ntoabɔ ahodoɔ a ɛrekɔ soɔ wɔ ɔman Ghana mu no nyɛ asɛm ketewa. Ɛnora da twerɛtwerɛfoɔ panyin de ma amanyɔkuo no, Yerua John Boadu ɔba Asante mantam mu ɛba bɛhwɛɛ sɛdeɛ nnoɔma ɛsi bi ɛrekeka korɔ. Ɛno na titenani yi a wɔda amanyɔkuo no ano Ɛwɔ Asante mantam mu, Yeroa Bernard Antwi Boasiako Kyama wontumi. Wɔde ato dwa kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ mu paa no a, Yewura Justin Kodua Frimpong ɛ wanya ne ntease papa no ɔno nso ayi ne ti sɛ ɔba abɛpere General Secretary diberɛ no. Na sɛ nka wohwɛ mu paa de nnoɔma agu nsania ani na wɔkari nnoɔma paa yie paa deɛ a, anka Justin Kodua Frimpong anka ɛnyɛ nuu no so saa. Ɛsiane sɛ ɔno ankasa no n'ahoboa nya nso n'akwankorɔ Sɛ General Secretary di berɛ no wɔtumi ba bɛpere bi ma no yɛye. Ɛna akadeɛ ne nnoɔma a ɛwɔ sɛ wɔnya na wɔtumi de pere saa atwerɛtwerɛfoɔ diberɛ no, ne ho nya nsoe. Ɛnya nnuru so saa nti sɛ anka yɛpɛ obi na anka yɛde diberɛ ahyɛ ne nsa ama watumi ako nkoden de ama amanyɔkuo no deɛ a, ɛno ara ne Yɛwura John Boadu, ɔno na ɛbɛtumi aboa NPP. Na John Boadu, ɔno na ɛboa ma yɛ win 2016 and 2020. We all know. Enti mo se yɛnsan nyɛ new general secretary? Mesrɛ mo, mom yɛnto aba no mfa ma yɛn wura John Boadu. Sɛ yɛ secretary nko ara na Kodua pɛ sɛ ɔdidi a, as Asante regional chairman, mɛtumi akɔ ne hɔ na maka akɔsrɛ no sɛ yɛmfa deputy secretary mfa ma no. Na ɔsua deɛ wie. Na daakye obi hɔ a yɛde no nso aba bɛdi secretary. You can deceive everybody but you cannot deceive yourself. Yes. Adwuma no yɛde ma na ɔntumi nyɛ. It's not true. They can't do it. I know. As a three times Asante regional chairman, I know he cannot. He was my youth organizer. Yes. He can't do it. Meaning, 2020, 2020. Sɛ meka nneɛma a yɛyɛeɛ ne anammɔn a yɛtuiɛ ne adeɛ a, it's a mystery. I cannot open it up to anybody. Mo deɛ, yɛde ama mo sɛ yɛ a mobɛte aseɛ bɛma yɛn. Abusuafoɔ wei yɛ Asante mantam mu titenani de ma NPP amanyɔkuo no Yewura Bernard Antwi-Boasiako Kyama wontumi ɛna ɔkyerɛ sɛ diberɛ no ankasa deɛ Yewura Justin Kodua Frimpong wɔntumi nyɛ adwuma no. Na John Boadu nso so toaa so kyerɛɛ sɛ baabi a yɛgyina seesei no, sɛ obi gyina baabi rekɔka sɛ ɔsono Kwaku Kwan PP amanyɔkuo no reyɛ atete apansam ama nneɛma regye agu a, na ɔyɛ a na wɔnim deɛ wɔreka biara. Ɔde saa nsɛm yi too dwa wɔ berɛ a ɔhyiaa Atuahene ne Asiahenefoɔ wɔ Asante Akyem abatoɔ mpasua so adansefoɔ Mena. ne Ɔboase nom a no wɔyɛ campaign sɛ wɔn nto aba ma no na ɔntoa so nni General Secretary mfa ma NPP amanyɔkuo no. Kukudu, kukudu, me bɛrima tete tete eh, it's right. Yɛwɔ hɔ yi, me na meyɛ general secretary. I'm a full time employee of the party, just like the national organizer. Nti no, nka ɛwɔ sɛ etua me ka, etua me rent allowance. Me ngye rent allowance ngye saa nneɛma no. So a, wagye ni. NPP winni a, olusu. Nti nka nyɛ asɛm a, what is his business? Because Kwesi Pratt knows sɛ me. Adwene kɛseɛ. I'm one person a NDC foɔ no, I'm, I'm their nightmare. Ɛyɛ a, metie nsɛm no bi, na metie nsɛm no a, ɛyɛ na me blame ɔmo a ɔmo ka nsɛm no. Deɛ mehu ne sɛ, party no yɛɛyɛ no, ɔmo nka ho. Nti ɔmo nnim deɛ ɛɛkɔ so wɔ party yi mu. Sɛ woyɛ NPP ni na watumi abue w'ano ɛɛka sɛ the party structures is weak. There is no party anywhere in the world that is more active and effective than the New Patriotic Party. No party. Nti obi a yɛ win elections na wo didi elections no ho no, victory no ho no, na nsan ba mbɛdi asɛm. Ɔpɛ sɛ da biara woba ne fie as party chairman, secretary, na da biara wo control. I don't believe in that. Mehia sɛ party no ɛbɛyɛ reform na mete. Sɛbi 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 mewɔ hɔ yi. As far back as the year 2000 na meka national campaign team hɔ. Nti yɛ winning election 2000 no, mɛtumi nso akɔdi post no bi. Mɛdi nso ma no ayɛ fɛ, because mafe. Sɛ yɛn nyinaa yɛ winning elections na yɛn nyinaa gya party no to hɔ na yɛkɔ aban mu a, party no ahoɔden no wɔ hefa? Sɛ party no nni ahoɔden a, wontumi nwinni elections no na woatena aban no mu. Nti ɛwɔ sɛ ebinom tena aban mu na ebinom nso tena party mu. Na wotena party mu a, ɛnni sɛ yɛbu wo animtia wɔ party no mu. Owura John Boadu yɛ kyerɛkyerɛfoɔ panin de ma Ɔsono Kokoka Mpepe Amanyɔkuo no. Ɔgu so ara yɛ a wɔbɔ ntoa wɔ Asante mantam ase a wɔresan apere bio sɛ ɛto ahene ne ɛsi ahenefoɔ mfa tumi mma no na ɔntɔ nkɔ so nni General Secretary mfa ma NPP amanyɔkuo no. Yɛkɔ Kejetia mmɔnten so na ɛfiri n'ano fiada de ba no, adehyeɛ yi a wɔdi dwa wɔ hɔnom kyerɛ sɛ ade nsaeɛ nso nkwanta ayera wɔnom yie papaapa wɔ akwantinfie ma mekasa yi. Wokɔ na wokɔ kɔduru Kejetia, esum kabii na aduru wɔn. Ne nyinaa ne sɛ wɔn de ka Ɛna ECG foɔ nso kyerɛ sɛ amaneɛ mahu yɛ mfa ntutu ka nti wɔnom sika twitwiri die yi a wɔnom deɛ mekyerɛ 5.4 million Ghana cedis no sɛ wɔnom antua a nkanea no nyɛ adeɛ a wɔbɛtumi asɔ. Asɛm wei kɔyɛɛ daworɛ paa ɛba bɛtoo wɔman Ghana ɛyɛ KMA ɛna afei adwadifoɔ yi a wɔdi dwa ɛwɔ Kumasi Kejetia ntam. Ɛno na meka sɛ ECG adwumakuo no de aba mmɔnten so Ɛkyerɛ sɛ nnɛ yi wɔreyɛ nhyehyɛeɛ frenkyɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Kejetia adwadifoɔ no, ɛka ahodoɔ yɛ wɔn deɛ no, wɔbɛtumi atuatua no nkakrankakra. Ɛso no deɛ ha yɛ paa nti yɛde yɛsie yɛ ade sɛ biara ne sɛ mpaninfoɔ yi momboa yɛn ne yɛntumi yɛnto adeɛ yɛtɔn nam ama ne ayɛ sum ɛno ɛsɛ yɛntumi anto adeɛ ɔhɔ ayɛ sum saa wohu bosome nso koraa na wode obi aka yɛ 1 million 1 million wɔn papa nim sɛ ɔda light bosome aso ɔsɛ ɔtua ne 1 million na wakɔtua eti yɛsrɛ dɛ momfa ndom yɛn na mommɛsɔ yɛn light. Ɛka no deɛ, me deɛ, me Nyame anim kɛkɛ na wɔn sɛ abɛda ɔkwa, me kora me menwu me nti, nti saa ka no deɛ, yɛn no deɛ yɛntumi ntua sɛ wo ba ɛkɛtɛ obi ɔno na ɔde kɔma nkɔyɛ ato agya. Ɛmi sɛ mpanyinfoɔ no a yɛne wɔn pɛpɛ yi yɛwɔ concern for wɔn, wɔn firi kurom na ɛbaayɛ ɛne yɛwɔ yɛne ayɛ kegye Old Traders Association ɛwɔ na Ɛmi sɛ nea ɛkɔ no, ɛmi sɛ nkɔ yie korakora. Oh, ɛka no deɛ, mpanyinfoɔ na bɛma bɛtena ase na wɔn bɛhu wɔn a wɔde ka no atua. A wɔsi yɛn ntumi kɔ ɔbɛn no ba ne asɛse ne ɛde ama wɔn akɔ kɔtua. Ah, ɛsɛ bebree wɔn nya assessment ne fa mo. Wohwɛ dodoɔ no a bebree wɔn mu a wɔn nya assessment ne fa mo. Okay, na ɛ wo nam no sɛ bi a ebi ka a menim sɛ. Mekɔ fi, mewɔ fi sɛ. Yɛ yɛtɔn adwene, tupaku, mɔmɔne, bɔɔbi, ɛma ne. Ɛhɔ ne yɛtɔn adeɛ ɛne Simon eti ɛhɔ yɛ sum obi ba wɔn hu yasɔ torch ya by force akɔtɔ torch 50 cedi ɛne yɛde hwɛ yɛn nneɛma no esum ne dɔɔso eti yɛsrɛ mo yɛsrɛ aban ɛne ne mpanyinfoɔ yi foɔ yɛsrɛ wɔn mo ɛyɛ ka ne yɛdeɛ yɛsrɛ wɔn aa wɔn nom yɛn no wɔn mɛsɔ ma yɛn ɛyɛ ka ne yɛdeɛ wɔn de wɔn ntete afe bi wɔn ma yɛ kakra yɛtua afe bi wɔn ma yɛ kakra bi yɛtua yɛbɛtua elu ɔn srɛ wɔn. Ɛso no deɛ ha yɛ paa nti yɛade srɛ biara ne sɛ mpaninfoɔ yi momboa yɛn ne yɛntumi yɛnto adeɛ yɛtɔn nam ama ne ayɛ sum ɛno ɛsɛ yɛntumi anto adeɛ ɔhɔ ayɛ sum saa wonhu hwee yɛtɔ. Abusuafoɔ wei yɛ Kumasi Kejetia adwadifoɔ no bi na wɔkyerɛ sɛ ɛka no deɛ ɛyere so paa so a wɔn bɛtua na mmom ECG foɔ wɔn nya ntoboaseɛ. Abusuafo ɛmfa mo nkɔ apɛdeɛ ho nsɛnsɛm mu kakra na bɛyɛ nawɔtwe nawɔtwe mmienu nie ɛna atikyafoɔ ato aban nkra sɛ wɔn cost of living allowance no a wɔn ɛpɛ 20 percent no nso amfa amma wɔn mu a, ɛne bosome yi kɔ n'awieɛ wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka nyinaa egu fam a wɔn nyɛ adwuma bio. Na kaa yɛreka yi, National Association of Graduate Teachers, yɛtwa ne ti aka ne sɛ NAGRATfoɔ ka ho, Ghana National Association of Teachers a yɛfrɛ ne sɛ GNAT ka ho, Coalition of Concerned Teachers foɔ ka ho, ɛna Teachers and Educational Workers Union foɔ a yɛtwa ne ti afrɛ wɔn sɛ TEWUfoɔ ɛka ho. Na saa strike a wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ no, ɛna ɔpanin bi a wabene na onim de afa apɛdeɛ ne adwumayɛ ho nsensɛm so, yɛwura Martin Opoku Sɛkyerɛ, etu wɔn foɔ sɛ strike ne deɛ wɔn bɛkɔ, nanso wɔn nhyɛ ne nso na wɔn hwɛ sɛ ansa na wɔbɛkɔ strike na anya koraa no na awɔtwe deɛ, ɛwɔ sɛ wɔn yi aban asokyerɛ ansa na sɛ wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka no bɛgu fam a wɔn ayɛ sɛ bɛyɛ na nkɔyɛ sɛ bi a wɔn ato mmara. Ghana mmara a ɛbɔ adwumayɛfoɔ ho ban, ɛyɛ Labour Act 2003 Act 651, ɛma kwan sɛ adwuma kuro biara a waka wɔn ho abom na okita collective bargaining certificate, chief labour officer anaasɛ Minister of Employment nsa hyɛ aseɛ ɛma ɛwɔ ho tumi sɛ otumi ɛkɔ strike. Na ansa na abɛkɔ strike no, mmara no kyerɛ kwan a ɛsɛ wɔfa so wakɔ. Na strike no nhyehyɛe ne sɛ biribi biara a ɛwɔ adwumayɛfoɔ no ne wɔ adwumawura ntam a sɛsɛ ɛhwɛ NAGRAT, adwumawura yɛ aban, yɛyɛ government, nti sɛ biribi kɔ so a, mmara no ma ho kwan sɛ wɔtumi kɔ strike. Na mmom ɔbɛkɔ strike na na ɛwɔ sɛ ɔfa kwampa so, na kwampa no na obi bɛhyɛ sɛ kwampa ne sɛn. Ɛwɔ sɛ mmara mu no ɔtwerɛ ma Labour Commission clear 7 days, notify wɔn sɛ ɔhaw ne amanneɛ a ɛda yɛn so ni, yɛne yɛ adwumawura kasa ka, yɛ adwumawura nka ho hwee, nti yɛpɛ sɛ yɛkɔ strike. Nti sɛ ɔtwerɛ krataa ma Labour Commission na Labour Commission nso adi ho dwuma ɛwɔ wɔne adwumawura no ntam sɛ mmerɛ no so na wɔtwe no du nnanson no so a, ɛneɛ mmara ma kwan sɛ adwumayɛfoɔ no tumi de wɔn nadeɛ anaasɛ wɔn nneɛma gu fam sɛ ɔnyɛ adwuma a mmara ma ho kwan na ɔkɔ strike yi a, mmerɛ mu no yɛfrɛ no sɛ legal strike anaasɛ lawful strike. Nti mmara ma ho kwan sɛ adwumawura etua wɔn ka ɛsiane sɛ wama notice ama wɔ adwumawura, na mmom ɛho ansɛnkaeɛ biara ntumi ama, nti ɔde ma Labour Commission bi a mmara ma kwan sɛ wɔtumi kɔ. Sua wei yɛ ɔpanin Martin Opoku Sɛkyerɛ ne yɛte ne nka no. Wabene yie paa wɔ apɛdeɛ ne adwumayɛ ho nsensɛm. Ɛno akyiri wɔsrɛ National Labour Commission foɔ sɛ hwɛ na ɔma antena se ama no anyɛ ansa wei ɛbobɔ bɛn nyinaa wɔnum ate, hwɛ na ɔma ntwitwi wɔn ani kɔ na ɛwɔ so wɔn kɔ mu o na wɔn kɔ hwɛ ɛma yie ɛtɔ yie. Nti ɔbɛsrɛ wɔn ada so wɔn wɔn nam wɔn to na wɔn nkɔpɛ ho asɛm ɛnka. Berɛ no ani ɛni sɛ wɔyɛ din ɛsiane saa soyɛ yi ɛna Ghana berɛ mu no de asi hɔ sɛ ɛnka adwumayɛfoɔ ne adwumawura nsɛm ɛma yɛn. Ɛhwɛ Labour Commission, ɛyɛ aban, adwumayɛfoɔ ne adwumawura mo, saa mmiɛnsa yi na aka si a ɛyɛ adwuma no. Nti sɛ baako de ne haw ba a, ɛwɔ sɛ mmienu no tumi tena ase na mmiɛnsa no nyinaa ka ho asɛm. Nti yɛni sɛ ɛyɛ din ɛsiane sɛ woyɛ din wɔ hɔ a na ɛma nneɛma asɛe, ɛsiane sɛ mo nko ara na yɛyi mo a mmerɛ mu no ɛwɔ sɛ motumi esiesie nsɛm. Nti sɛ ɛyɛ adwumawura, ɛyɛ aban, ɛna ɛwɔ sɛ yɛka bibi na ɛwɔ sɛ yɛka, ɛyɛ sɛ workers nso na yɛka bibi kyerɛ wɔn nso a, ɛwɔ sɛ ɛno nso yɛka na yɛde pɛpɛpɛ yɛ ɛba. Nti ɛni sɛ afanu no bi ayɛ di sɛ mmara no ma wɔn kwan, the powers of the high court status a wɔtumi ka sɛ ɛma ɛyɛ yi yɛ speak now sɛ bra bɛka w'asɛm, wobɛba aba abɛka. Yɛde to ha sɛ sei na ɛwɔ sɛ asɛm no ɛka, yɛbia asa ɛwɔ sɛ yɛde adwuma. Nti ɛni sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo kasa baabi a ɛsɛ yɛde to no, yɛde to kasa biara ɛwɔ sɛ ɔmo bɛm mediation biara ɛsɛ ɛba arbitration biara no, ɛsɛ ɛfa commission no so na ɛkɔ saa afaanu ntam na yɛde asomdwe ɛba wɔn mu, san sɛ yɛbea a yɛwɔ ano National Labour Commission. Abusua, wei yɛ National Labour Commission mpanimfoɔ ɛna Owura Martin Opoku Sɛkyerɛ ɛsrɛ wo nom sɛ saa amanso no aba na GRATfoɔ yɛ kɔ strike, GNATfoɔ yɛ kɔ, CCT TEWU yɛ kɔ no, ɛna ɔma ntenatena hɔ nom saa ntwitwi wɔn ani. Wɔn nkɔ na wɔn nkɔpɛ ho asɛm nka nhwɛ sɛ wɔn bɛsiesie sɛ nso wɔn bɛtena ase ama wɔn akɔ strike na akyi wɔn aba abɛyɛ saa ɛna nfa mmara kwan so. Ɛno nti yɛde mo kɔ kɔɔto saa deɛ, ɛmmoa koraa. Yɛmfa aseda ma Team Legacy abusuafoɔ, wɔn na ɛde ɛbaa ne sɛe ɛba Sɔmpa TV so. Na saa series yi emu ɛdɛ paa, afutuo wom, aseresɛm wom, nea wohia biara yɛ a wobɛtumi de abɔ bra ne nyinaa ebi wom. Ɛno nti ne yɛto nsa de afrɛ wɔn mu a wɔn nim sini twam. Wɔn bi wɔ hɔnom a sini no wabɛn mu, nanso so ɛnna abrabɔ mu nsɛnsɛm nti wɔnya bi no wɔtwa. Yɛto nsa de afrɛ wo ebiem, obi a woso wɔ pɛ pa sɛ wotumi twa sini no bi ma no yɛyie no. Nyame yɛ adom Akwasi Adawei, ɛyɛ July bosom da ɛtɔ so 3, hyia yɛn ɛwɔ ɛyɛ Sompa. Yɛne mu ha yi ara yi, ɛfiri awia dɔnko mpaamu de rekɔ biara no, wɔba abɛto mpanyimfoɔ ne wɔnom ahyia na nea sinitwa no, yɛahwehwɛhwɛ wɔn mu a wɔnim de, wɔ bi a wobɛtumi atwa ama no ayɛ yie nanso watumi de wo ho awura mu na nea sini no gyae. Abusuafoɔ, sika a wowie a bɛnya agu wo bɔtɔ muo no, yɛn nyinaa nim sini. Wonni mu a, kɔ na kɔbisa mpanyimfoɔ a wɔnom agye din wɔ mu. Sika wɔ mu, ɛno akyi no wobɛsan nso anya din de afiri mu. Wopɛ nkyerɛmu biara a ɛboro me deɛ yi so a, fa nhoma no wɔ 0548 30 71 98 ɛna afei 0201 55 5361, 0201 55 5361. Yɛgyina wei so na yɛde nsɛm no nyinaa asi. Kuku Agyandɔ, Voice Editor wɔ boa bi ɛne nkaeɛ no nyinaa ɛne nsɛmfoɔ panyin Owura Asante Yeboah Benedict wɔn nso ɛsɛ mu. Me din ɛne Akosua Ayiwa Kɔdeɛ Boateng. Me ne. Nana Yaw Boamah Libya Bolga. Yɛda mo ase ama mo ani tia adehyeɛ. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no, ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a wɔn na nie, Dwabo so wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabi a Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert.